Aden na wo yesa. Aden no abetena obi kurom na maka bia se firi hakọ ehanya wo tena bre na wo nya wadwe so obeko. Aden ya wo hye no. Come on, but I've come to stay. Anya no kure. I'll never go anywhere. Ah, sansen hunu wa ya na to awudi. Afemi kwa hwa me get fra. Yes for pass on. Life. Look at you. From the head to the sole of your feet, you are smelling. You say, wow. I like it, baby. I like it. My name is now will come from Sada. Ni senti America ne sa ne se ye na anim yare ko de we ya esuni papa mpaso ani wiase ebibari wiase ekomu a you know said ya aye no aye ni bre sem pachomunti asem ni yi pa anope aye ni bre sem atini paso mene wo kasai enipa bebre gidie ehihim ebra no aye wo mu no nipa bebre gidie ehihim ebidia kura de atofom enipa bebre gidie atofom obi on mo a oye teacher ni ya to school mu ye school bebre ena ebetimi atua wo ka abrawuti fie especially private schools no wo mu ni sa ayi akade no to be doing that eti obi on mo na say ya amana betre fie e die no ne yire ne ma bedie Sani pano ni jidie him se Awurade ntini mu na ni hini enyi enkwa asase ase yepa ensamo hano pay na reso de menya brenti no me be sheda ami ado sukopa ewo nyame enim pachotie ni ye enipa eya adwuma wo hotels. There are problems, big problems. Ye jinkrofo ebredi security for bebre yama ma kofie drivers yama bebre kofie eyi efo womo eyi adwuma as eyi housekeeping ewo hotels yama bebre kofie because enipa meda hotel ho na momanya akwa kosiesie dem ho no mne yade na obi kura no aba eyi ti no yama housekeeping for kofie na eyi restaurant for bebre security man restaurant for bebre amom kofie eti breya me ne wo kasa ebre bone ene ebre mu odene de mani pa bebre eni ba bebre gidi ehihim se sabre na we Kristo ni pacho bi a wa ba Facebook pacho mesra mu adawro ma edi nyame be pamo chow sabre asempa no ba bi aduru no by all means o se ewo se nyame asempa no etimi ko na bebia Awurade Yesu bepene se na sempa beko no ebegina me no mienu so me mete fidie so ene Reverend na ya osafo ye pemu ka asem no wo dwuma betumi ade wo Facebook an se share button na press so. It doesn't cost any money or any effort to do that. Yes, wasoma wuntimi nya sa adwuma no ye te ha wo de na kakra betumi an se press the share button. Adia betimi ya ma Awurade ano no Paul se mani ngunsem no nyame tumi de konkwachim enne se obi ebeti ase ade ba ko na mpase oti ase wo mu afade Awurade se eye we se you know some people eye we se eye ofade se wo be share page here, then why are you watching? It's a good question. Why are you watching if you are, you know, you feel shy that this page goes to your sphere? Why are you watching? And that is why Jesus said, go. Monko does not mean one kasa woko physically. It also means it also means your substance goal, your influence goal, your leadership goal, your impact goal. Okasa monka asem kesia and wakaniato. So go share the page. Press so na share na fe yem build it up on the word of the Lord na enye nshira ene mfasodie emfama nyame enkrofo ena no pay ni bere sempana me wo ahia ena no pay ewo radio so ene do anu atwenti ensempaka no kura no ekofom. I'm telling you,
And some Pakano boys here, I'm in a mountain. I'm going to say they were doing a brilliant job. Omufado do one call over the chances will be unfantum to Omega. I'm going to say, I'm in Afro, I'm going to say, Yame, and I didn't sack, and I'm going to say, Yami at Tomna Abaso. A young day, as I said, the chance in our hair. One more at 2 about day of the woman a frail. When Yamia was frail, we need to be her work, and you won't be able to be me a hell. I'm telling you, sir, a nipajidia him to the point to say, affecting some panel. One more preaching station, one more preaching camu, affecting some panel. It be person me fa, Awurade akoko dura some so, any mudim komoke to ebi na no paper jo to your 70. Eti ya oye enipa ewo dwa so no mani ade spare parts no mani ade and all that kind of thing. Many people mu bie eyi obi ya nanka woton wache otimi eton etimi noa be se bia emo bottle half ana se bi otimi noa mo bottle ba ko sei ono akota kura nsa because enipa suro kura asa ne nsa no de ya aduane no eti onkoto bi ni ene wa ya yi eti amaduane no akura akofo me preaching no me preaching apart from that, I didn't quite hear bro. Now, apart from said this show, but in Kenya, bro. Now, apart from said this show, but a jabbo, bro. No, it is also relating to your situation. A realistic, a practical. It can't so much routine you. Obi to me koshedra. And near man can obi to me at home. And those who forbid to me at home. Kokonte forbid to me at home. We didn't just have the Nakania Manako. Obi on man ko fan near my gas for me. Any free touch my number adiaba and kawotunia me toa within a short time nankeko say nya makronwa obawa betina wa Antonio me nani mana ya soka it is ya tunia manigu 1 2 3 na fenim pai bakura ho de kofom brebia ya ho make up show sorry Revelation 3:10 was a son so wadi me boase to asem disunti me nso mekura so hebra ebebe wiase na so we dey abewiase na so. I'm telling you ade to me am nwa was so hebra you want say abewiase so at the same time everywhere at the same time. Say wo bia no say we ye gankalia magachia womo na ede wo musika tu wo ho womo na nkade wo majapade tu wo ho womo na nkade congregation etu wo ho womo na nkade ediri kakra ani de bia kakra na wo nyamede ama wo di tu wo ho womo na academy wo bia to form. I'm telling you the word of God. Tia semni ye na nsam ho Menya brenso, menya full 1 hour. Amene wudin komo kakranti pachoti ni. Woman na tofam. Say Miss Wobin to me emfa nisika musu. When I walk car we me drive we me ye we me free akwa. You can boss. This is say one who say Sadiano. I'm telling you the word of God. Something na make catch you say preaching no e be mu brebi ato mu brebi preaching be e be mo you know brabe woman meboa o meche sense hu no say ye na ye hu no say yense hu no atofom. I'm telling you so opa wo so betimi agi obi me pese wo frɛ omo ewo yi elwak corona center catch na so omo mra obeji wo come out and say that. You know, if this is the time we need. And Facebook Live, we call it a big prophetic Wednesday. You know, they almost about 14 Wednesdays as saying it is you. Now last Sunday, me bompayema will be, you know, me say, oh, coronavirus positive from America. Sister ne frère and no ye program no e dia dance here no tested positive after prayer we testing negative onyem ne mane ne wo fie wo mu na anya bi miraculously eti adia ba ko a me besra me mampani ne se obe ani die ne a odwo ne a obrasie mu nana me to so ma sorry won kwaso your excellency nana do dan kwaku faro but me besra o pa mi wura adia no de said e konoji ubi nsori
na yadem paiba emu odene because your bush there is an atmosphere that is created that sparks up the presence of God that brings healing to the world and to the nations of the world. It I hear na dia say asofo ma timi home hu ye dia any asori betimi home hu ye. Yeah, I'm telling you because I was mesre me man pani na yemie pro na yemfam paibo entai ne ye ni na it's because me social protocols now your excellency we dey go akwan mu no eboa pa e say me kura me go ba bia me she nose mask sometimes me kasakura me yankasa mente bia me kasa mente because I didn't butu me hwene no me hwe bi die no me hwe pastor dem die butu ne hwene anu sisi me hwe pastor ankama dia wo die butu ne hwene no me say ebi wo hwe wo bi nose mask wo chen ne yire dross wa wo die butu ne hwene ebi nose mask ya Ediana nose mask ni bi o ha enya dross o ye brace na akasi ye twam mienu ne ye de abutu kwabrane hwena no ebia no odene I'm telling you baba ade amesu free sa ade no hu who say sa wearing of nose mask emaye no obi onuma na no cute so be ka no ansa no wakwa so itimi take 2 hours yes I know grand ya menwene ho ye say gbe ubetimi kura so o chesa wo cover so mpo woni bre kura na ade aka I'm telling you sure Yehua bisi corona yi achiri nyansa dem nose mask akata o cuteness ne so corona yi achiri nyansa no o lip sign no wo de lip sign wo de nose mask be kata so menyin ni say ye wo bre kura de be makeup because wo prosi chew na wo nche nose mask ya chew eti ene ya chew nso afan ne su wo de empedros yi bi mutu hwena no mfa mesene enko ba bia akọ ne ebe ya fe na be hwan e makeup no ya de ka asem kire wa fe na ye ba kire ba me preaching kura me da se bebre ha ma men ka asem mfa eti me sira his excellency se wo bia pra mi gidi me wo nyame mu awire hyemu se emosira no a me hunu wo me ma me krisido tete fie enura I'm telling you at the GhPage studios the power of God and the anointing just flew through the airways into the United States of America. My meaning 4 months or tested coronavirus last week positive. Yeah, sister, no, just and the symptoms were never now water. When you're breathing difficulties, Mama bompa ye ewo Yesu dimo boy Yesu dini enya can try the hunu no. It happened just like that. Sister in afre okoy wako cheke or ye negative one edina dansi mi we Kristo mu gidi ani awedehie mu se ye de ne ye wo ba so de afadros ni buto hina no na betena se ne tie nyame asem ye ne ye sa akra ne apone ye ko efie ne social distance mi gidi se ye hie Awurade anim ye na ye be hie mu there is a reason why Bible there is a reason for that revelation because when the people of God come together it sparks an atmosphere and euphoria and an ovation of the anointing and the move of the Spirit of God. More than anything. Now me hear protocols wear a face mask, wash your hands regularly under flowing water with soap for over 20 seconds and then sanitize your hands, avoid shaking, hugging and kissing and social distance. Now I am going to encourage everybody that is listening to me to follow and obey it religiously. And Feniagro. Adiano aya can corona nyagro. Enyagro me sheni aya wa American yuka. Bitimi wunu se enyagro ne nipa di mpachotia semni yi. But sa wo horo wonsa. Na wo horo wonsa with semina. Manyamia sem tia ye. En horo wakuma mu
fi any tontodi no so. I'm building on the revelation of God now. Would you who wonsa ma efisofo ma etirenum imadio no ensia any enso. Ephesians chapter number 5 verse number 26 and 27. The Bible said God will rapture a church that is washed in the word by the washing of water, and there shall be no wrinkle nor spot or anything like that. Meaning I can come and tell you that. Efiso fong metenum yimu aduonu nso ene aduonu nsia ne aduonu nso wase na ode asafo ebesi ho enimonyam mu. Read the word. Na enkekaya na asafo ode besi ho enimonyam mu. Na enkekaya na enkekaya na adam yenum na na se yenum bia eni ho ebe kan verse 27 gigabit aya konkron ebe de ebe yin konkron ebe de konkron ebe de konkron eba chotie ye o kenkan meko nsempeten so yimu aya aduonu ba ko Mark chapter 7 verse number 21 o se nem dipa mu memo and I can bone a freeba a draman some would some I did for some any bribidi any permanent sadi any na a freeba me pasama casam de channel. Everybody that is watching me right now should be able to come to that cognizant fact. Say ye be huru yansa ye beti min so huru yakumem akumanimu fi don to die a woodie ye beti mi ahuru nonso. I'm talking to somebody right now under the reach of the sound of my voice. So we sanitize it onsa. Yes, sanitize adwin fi no any penya. When you are sanitizing with an alcohol based sanitizer, let also the decrees of God and the prescriptions of God's word sanitize your motives and your conscience. Adwin fi, I'm telling you, adwin fi ayediti ason them, adwin fi ayediti memo ma wenyame asam ani nyame mra enti wadwini. I'm telling you, it in Romans chapter 12, verse number 1 and 2. Was me nyankupo mobro hunu so etumu fose momfamu ni padiansi wose afodia atiase anu ni ayakronkro eso nyankupo ani eso awrade ne anu mu nyankupo ani mu nyame sompa adwini wo mu verse 2 was na mo nyame ho wiase tie hayi ko was na mo nyame ho wiase na mom momfa adwene mu foforoye ensa kira mo ho be transformed by the renewing of your mind. Na maso de nyankopon ye adwen sa kira ansa na yetimi aso awurade ani o me ka sama kira o ye nyame ansa na yetimi aso awurade ani. And I'm telling you, when we wear a nose mask, it is right to do. Everybody get a nose mask, not one, not two, get at least 5 so that you can interchange and then you can be able to keep it in a very hygienic manner. Get a nose mask, but when you wear a nose mask, you must also wear the full armor of God. Munshenya me akodiye no enina na matimine obonsamni ne nede ediasie afiso fong me tensia inka free yimu eyetu no ere kroma mtie awurade wasu mfama tamfo wasi de edi akire no wasi de edi akire no mama ho nya te bia ma ne ho nya de ne awurade enu na ho odi ntumi wasi munshenya nyankopon akodiye munshenya nyankopon akodiye munshenya nyankopon akodiye munshenya nose mask a wo ho me ete no a ya shenyame akodiye ni na matumi agina obonsam matumi agina ene wo bonsam ne ne nede efrisa anya ni moja ne ho anya ne wonam ene moja ade ya abai sa ya ade kodie we ade me pese me ne me mpanifo ne GhanafoƆ na etiase ne se anya ya ne wonam ene moja anya ya de bia honhom ne ta akiri yes ya de honhom. I am telling you, to assembly ye and get that revelation very clear. Yadia a home, and ya never namni mojana. Read the word of the Lord. What's in emum? Yani we are simum penny, and we are simum penny, and to me, and we are simum to for, and assume a tomb for any money. I was on money. I was slow, and was yanti, was it wainty? We said, I hope I couldn't. Nose mask and a bow, and I know. Ninyan copa, I could be an so. Would you wula? Na matu me gina wa daboni mu na se o si dabi ye daboni then kenti bre ya woman to obi ntimi hunu say bre ye daboni. Can't you understand? E daboni mu and ye we. I'm telling you the word of God. Read it. Na mu ye we nyina wi a o se mu ye we na ma gina ho kenka Bible me enti mu nyina ho enti mu nyina ho na mu fa no kura mo masene o se fa no kura ebo wase na mu shatre ne nkatabo na shate. You know, go back to verse was it verse number verse number 13 no kenka 13 no ma was nyankopon akode
Nyankopɔn akɔdeɛ. Wɔsi yɛnti. Ɔsi wɛnti. Munhyɛ Nyankopɔn akɔdeɛ nyinaa. Wɛnti. Munhyɛ Nyankopɔn akɔdeɛ nyinaa. Sanse ɛnyɛ yɛ ne honam ne mogya ɛna ɛnya ne nti. Munhyɛ Nyankopɔn akɔdeɛ nyinaa. Munhyɛ Nyankopɔn akɔdeɛ nyinaa. Motumi agyina ɛdabɔne no mu. Na yɛtumi gyina ɛdabɔne no mu. Na moyɛ yɛn nyinaa wie a. Yɛyɛ wɔn na awie a. Moagyina hɔ. Yɛgyina hɔ. Enti munyina hɔ. Eti yɛnyina hɔ. Na momfa nokora mo masene. Ɔsi yɛmfa deɛ nya. Nokora mo yasɛ. Ɛntorɔ paa ɛwɔ wiase seesie ɛyɛ unbelievable. The lies, the blatant lies that characterizes our faith is unbelievable. Mehwɛ nneɛma Ghanafoɔ yɛn ho nsɛm a egu internet so faa yɛn ntorɔ. Mehwɛ yɛamanyɔ ɛne amemu a yɛbuo ɛwɔ abibire mu ha. I'm not limiting it to Ghana. I'm talking about Africa. Fire and throw. I'm telling you. Yeah. Ɔsi nyame akudie ni na nafatine ɛbɔ wa senior tiye hold it. You know ɔkase fatine ɛbɔ wa. There is something that the word of the Lord is trying to say here. Adie bi pana when Nyankopɔn asɛm ɛbɛsi wɔ catch no tiye. Obia wohyɛ ataadeɛ ya belt enim no wataadeɛ no ɛbɛworɔ meka asɛm akyerɛ wo hold that belt no ɛbɛyera ɛbɛworɔ When say wohyɛ kaftan a ahoma da trousers nim say trousers kaftan trousers no normally it doesn't fit ahoma ne ma ne fit ahoma ne yɛde kyekyere ɛma trousers ne timi fit say ahoma ne nim a say ahoma ne kɔti bedwa mu a wani so bebriw ahoma ne kɔti bedwa mu aso bɛyɛ hyiburuta me nam ka kyerɛ wo yeah Pastor Andrew sire you know so fu timi gina bedwa mu ya asɔre a wobɛte tre wokɔpɛ biribi asɛ no nso mo eti obi a otumi wɔ hɔ ano pagya nwom Pejanum one ya peja and some near dear one who had done watch it na homa no atoa ne nsenka yeso. I'm telling you mamika some of fanchiro no kura ye de chichire yasene obi a wafa Kristo se ni wura ne kra je nkwa dia wose wanyi nie kura no meka sama chiro ye de no kura chichire yasene ne ye gina wurade anim ene wurade eto abasakomo. Everybody should be able to get that revelation very clearly. Me atready for atronchire the fake miracles ene makwanchira fono mode titi wo me mo se me catch that was say from the beginning of this year na me catch that say onyame prana safum yehua wo prana safum. God is scanning through his church and purging the church, and when he finish he will heal the pulpit and restore the integrity of the pulpit. God is going to make sure that the madness and the excesses and the absurdity we brought into the pulpit will be taken out immediately, and the church itself will be restored as an epicenter of as the place where God has placed his name. I'm telling you, obianti asemi say yesum nyame na no kure nka ho a ya agudi me hwe Pastor Andrew so nim na me ka kire ne say onyame kasa kire me say abre nyame nka hwe a na bawura didi nkwa u kenkan Exodus ngoma no etire duonu yimu ye edika no kro no o se na me ne awurade wunyankopon am yi wo free Misraim enkwafie enye nyame foforo nka me ho enye wo honi ana adie biara etise de wasase so asase ase enkoto wo nsomom na me awurade wunyankopon me ye nyankopon nim kumfu a me tue agyanma mu moyo soka me fam masokosi a won toatoaso me ensa ne nanso na me yam pemu a wodome na wodi me mra nsam so atoye. Third commandment o se mo awurade wunyankopon din kwa na awurade man ye wo boni din kwa no enwo nya ne totoroto obi a wo bo awurade din kwa won fa woni say ni pare mfa ne hu nita emfa oni power woni me say every man pani so eko chief justice so eko speaker of parliament so eko all emrashibijafo eko process sojafo so eko nurse for doctor for so womu na adi nyame asem ni so ai woni me say obi ko court na ye bedi na asem a opeja babro no akase I pledge or swear that our evidence I will give in this law court of jurisdiction shall be the whole truth, nothing but the truth. True to you and walk on wasam osifa no kura echechire wasene say no kura ni mu a eman kura entimi nyina ye de no kura e na ye man ye de no kura e na ye party ye de no kura e na sum nyame ye de no kura e na bompa ye tongues ya ye buboi rados ki gagado kota bebre ye fake. I'm telling you. Oh yeah, bebre if opa ya bebo when ya kon man pai bom bia you will be amazed that
Atrofo pa ababa be wure nyame asafom etimi koje oba awodie oba awie na chirate ne yakoje ne yam de afrasem na ne ye de amani paese gidware mo boda mo na amani su ne birimo na me kasem de akire otie ne I've gotten the opportunity to tell you the mind of God. Enti na Yesu kan wasam e wo Matthew chapter 7 verse number 15 monwe mo ho eye we di fatrofo ho wona mo nyantema nyantene enwoma so ne ba mo ntam yesu wo mudie wo yam pataku ene adufri pefo. I'm telling you, one aba and I'm with the behunu more. Only behunu wo. O si du ya pentimi nso ababone na du ya bone entimi nso abapa tia sama ya kekano. It working Kenya Matthew chapter 10 Matthew 3 verse 10. O si wadi ya kuma na tu nieni hini dada se dia bia anso abapa no obetwa atwene. I'm telling you the word of God. A brain ye womu wonyami yim yehu a awesome. I'm telling you korona ya chiri em so the funa bigu. Telling you cannot stand the test of time. What do you be adwuma begu o Johnson yeni? I'm telling you, what do you jaba so adwuma he? Say eye papa na enye papa ka achekobu. When I'm in frɛ wa won frɛ ko pefo su ton banche ko pebi ton. I'm telling you the word of God here. Somebody ye mama Kenya me adwene. Emfa nche nyame nkrofo obia na so go radio so wo mobile Facebook no me site mu bi e ma kyerɛ mo. Ensempa no ne ubetimi aye wo ho. It's not only to type. It's not only to like that. Dear Bakua, ubetimi aye wo ho ma Awurade ani age wo ho bebrebe is to share the page. Do that for me right now. Obi a wutie wo radio so no be volume no na enkosoro. One will say, the reason is because Christo nankasa ene no kure. No kurao eye Kristo nankasa enano no wogina Pilato anim Pilato bisa ne said ye ne no kure no na ba be gina wanim Pilato ade na obisa said ye ne no kure. The truth is standing right before you. Na say no kure animu a anyonkofa in a relationship or marriage kurano it cannot work. We need truth, we need integrity, we need preachers who can preach the truth irrespective say at some no wo mu preach no etwi wom e kan wom e pem wom e pone wom. It does not matter. They need to preach the truth. Obi din se huna bomaden enya kokodro na tie animu ka kire ne se ense hunu no a wudi no jai na se wano aduane be ba okure mawo ye be yi wadi a yenyi ye be transfer wa yen transfer, but you spoke the truth. Bible say no mu be hunu no kure no na no kure no e be mama ye adehia. And so when it is like that osifo no kure no fa chichire wasene wo no kure chichire wo bi asene a ense hunu wo mfa ne ho nyijim. I'm telling you, me help boys here abibe yom so mo frɛ om ho e difu e bi frɛ om ho bishop so ye kase will be a bishop. That person is a pastor or a shepherd or an overseer of at least 12 model churches, 12 different model churches. Yet in ansani your friend say o ye bishop e grofo ya abibe apatakure wo mu nipi o so de akokantamanto pamatade de hye o so a bishop no de abane na machimota forest enum ne ade me da Awurade ase anokwafo aye adwuma kase de ama Awurade Yesu ne na henie wa Achimota forest enanum ye koye bi wo ho. And I'm telling you onyame won hira mo but empeteko aba be framontam ense hunu wo mu dibi papa enkrofo yire ma nyankrofo yire ma nkrofo ma wo mu timi ma kwankyere kopie duro so mo na se ye bu nipa afa so de it's unbelievable. These guys you know wo ma for church se business wa hye dwa wo a wo de wo ho be ba wo so de ampandini yase ma wani na ho netu no kure no ne kure no ebe mo aye de hye kasafa no kure chichire wasene asem ba ko aye pese ye kan se e wo se wutimi hunu no kure no ma ho sua Awurade asem wonyame asem ne kasa sua ye mfa ni agro edina no kan wo 2 Timothy chapter number 2 verse number 15 was bomodin gina wonyankopon anim se wodwuma ye ni a wo fata ofata no kura no ade ba ko ma wo ye ne se e ma wo fata woni wukuno te wa woni ne tena no kura mu a yenwia ye kunu no musika sika bi won ma wo hye kunu botom obeba no awia obisa ase a wonka sa kro no nketenkete na esi nhira kwan na wontimi so nka no kura entro amale bibi. I'm telling you the word of God. I want to speak the heart of God to God's people and nketenkete no. And that is why relationship starts with lies, blatant lies. And when later the people find out that it was a facade and a mirage and a malign and a marginalization, they just
break up with you because they don't want to be living with liars. Oh God, help me. Truth will liberate you. Truth will liberate you. Reverend and I suffer to, you know, if our relationship is going to thrive, it will thrive on the basis of integrity. It will thrive on the basis of truth. Oh yeah, it will thrive on the basis of transparency, trust. Yeah, because there can never be trust except there is truth and love. Oh yeah, and love. Love can never be effective except I'm speaking the truth to you. No kure. Say me kase, you know, me hwen tro no a Christopher ni didi na me pesa me catch us abone ketu ani ho na abone kase ye ni ho. Say me nam na me wo telephone so na me phone them bisa say na unu ya wo he o say me wa penkwa but wo amasamai wedding tro you have lied. The Bible say mun ni din tro nchire mo ho mon ka no kure mfa nchire mo ho adia ba ko a ebetumi di wakobo nsam gem o say yetade agya no eye I'm telling you and tro come she and come tro and tro, you know, when they speak lies in the name of the Lord, it in Wakika, or said, you were born, I mean, Quano, and when you're toto, or say, I made an end of Kunkunensian, a Juma, there what in the dead to soon sono, and I made a mail at the Winyan Coupon, Yajumabia, the watch and win and in Ankwana, what was Asia, and Radinyan Coupon de Mount, so, and near who a mocrono, and Sawa dear, a new young quadrans, crew move, 10th commandment, and our name, young Kuyi, the Nukuno Nafna, Nefrumu, and a dear Biara, a young Kodia say, Shia, and Radia Samni Kanini say, everybody will have to be able to get the revelation of God's truth. He said, when I mean, I was some no, or you're very principled God, or you're very serious, astute God, or you're very, you know, compacted and very composed and organized God. And friend, I mean, I'm telling you, trust every episode of Wongman, and I mean, Hunu baby, I what's the antimony now? Sijina ho. Fafano kure bo wase. Na mo nse tene nkatabo. Ose shede be nkatabo. Tene nkatabo. Tene nkatabo. Debi amakacho say when righteousness becomes a lifestyle, breakthroughs will be automatic. Me pasa me kasa me chiro. Your kasa righteousness are different from holiness. Holiness is what you do to please and honor God, but righteousness is what Jesus did on the cross for you. The finished work of the cross is righteousness to bring you into a right standing with God. Is profoundly, you know, prophetic and pertinent to everybody's faith. And so if you accept the gift of eternal life, so we be down kwa never be tina wu mu Bible say why your body afufro and your madada ni twam wontimi entimi mase wotia sonde mo da sote modeka dada ni suban dada ni ye dada no yemfa nsuma Awurade enu nti na mobɔ mpaya onyame ntie no enu nti na wunya sa attacks no a wunya no me hwe said ye Satan edi nipa bebre gum pichire mo na Satan super nipa kra na me wure timi ho den na we no mo fra mo ho Kristofo na wo mo bre sei esan se wo mo ntene wo ho ene wo masum nyame ne wo mahunu nyame ene onyam na Awurade basa ne nkunim de ye aye adwuma wo mo so nti wo mo ye bibi enye ye oye adwuma no aboka wo ye because Satan ya man kwan. The Bible said if you break the hedge the serpent will bite. Yeah, if you the moment the hedge is broken what be a kwan ama Satan baba be wuram and ye ni subi awode ato ho so da bia me catch you say nipa bia o sisu no opeso o chewa asase so eniema bi ho ma yifiri wa brabam obi kunu ye ni nachi obi yire ye ni nachi wudi obi yire chi wadwuma na abesa usike na abehye won kwana eso bete. I'm telling you men fan said ye ne yire tie men fan said ye ni kunu tie obi kunu ye ne ntwempena obi yire ye ne ntwempena woni obi kunu awo sister wo problem obi yanka njire o etimi suwe wo na wakoma wadi fedi e bompa obi bobokro no kura ne e bompa e wan obi bokro no e bompa ko nya Awurade be ka ho nya me be rubbish. This is a very serious thing. Obia what yemina and tia semasi you. Ubaya shia yeshuena yenu when yamichi mochumojo. Adia biana a yahaneha when yame one fanya juma. Ubasum yamia yemfam frafra. Ukruma fashe any Christosom a webra. A casa machero. Okasa, you know, a wakasa fufrum. Adia bia diaboson some ye yemfa Christosum ye. It did an ano no can according to
fong ma wo ka asem bi e de kire ye na se e han ni sum ni twaka ti asem ni ye e na abosom eni gidie ensu eni twaka eti obia wo wa Kristo mo no e wo se wotimiti nani ehunu se wo Kristo mo eti Yohane edi semena no no wo ka se mo amonwo ewiase mo montem ho na mo mfiri wo mu na manye ne ni ye ni bi na manya Revelation chapter 18 verse number 4 na wo ka se mi read the word of God. Read the word of God. Na ode ene amu odintie mu se wahyiase baba kase na hwiase na adane o mone tena be adane a o mone atena be na mfi nyina atia efi enunuma no efi ne ho bi na wakiri Nyankopon atiyeye efiri se amanama nyina anom na dwama mabufuo nsa anom na dwama nsa bi akaime Jeremiah chapter 51 verse number 11 na okasemi o Jeremiah 51 verse 11 bi o me nkasemi ho obo Babel din na mama kai sa asem no na wo kan wo ho kenga o ma meti wose monsi agyan na monso achemu Awurade akenya media ahemfo honhom na wabɔ Babel etirimpo se obɛsɛe no na Awurade awreto na sori fie awreto kinka be say to me hwade verse number 8 was pofiri mu ana Babel ahwe ase na pofiri mu ana Babel ahwe ase montwa ne ho agyadewo kɔ was momfa ne ya ano aduro emra read the word of God ebia wasa ebeyie kɔ anka ya ne sabe yade nanso munya no mayenkɔ ne nsa ase so na atemuo akoduro soro na wamaso edi akɔ ewiem ton Awurade eyi yentreni edi momra emaye meka Awurade Nyankopɔn ene ye ewo Zion monsi agyan na monso echemu Awurade ekanya media ahemfo ehonhom kind verse 7 mami here verse number 7 was Babel ye Awurade nsem sikakuruwa amana mani na nonom ne nsane bi ntama amana mana ye dan. Read the word, sir. Let's go. Verse 7. Babel Awurade nsem sikakuruwa enti asase nyina abro Debi. Babel ye nyame nsem sikakuruwa amana mani na nonom ne nsane bi enti amanama nyina abopotam. Thank you. Enti amanama na abopotam. Me no ka say. They say one and more dam was a kuru yi ho. Catch me. Why na namu ade we mbi mutu ne hena no? Tell me. Why na we ase ade we bi mutu ne hena no? Football butu ne hena no, software bi butu ne hena no, president bi butu ne hena no. Osa amanama na abobodam. Babel ye nyame nsem sikakuruwa ema sase na abro amanama nyina no ne nsa amanama na no nom ne nsa ne bi enti na amanama nyina abopotam ya hwiase na sabre na wose yetimi hunu baabi a ye fra hwiase na ye sore na ye kokodom ye kokodan Awurade. 2 Timothy chapter 4 2 Timothy chapter 4 but you know 2 Corinthians chapter 4. Me kika bibi wo Awurade asemo na fe yemfen tuntene. 2 Corinthians chapter 4. Okay, guys, chapter 4 from verse number 1 no etivin chiro ye no osi Nyankopon kase kika o man kase osi enti ye wasa asum yi Nyankopon mo brohunu nti ye mpaba na emom ya po eniwodi ehunta no obia nti asem ni ye obia wo se ni daso we wo Kristo Yesu na sire ni edin mu no ompaba eniema ekoso ntimi ma wo mpaba ntimi ma wo ntofom firi se wunim se dua si widam wo ni da so so otwa ne so a osupampanti wo san fefe Pachoti asem ni eti onyame nim ne de said ye 2 Timothy chapter 2 verse 19 no eka onyankopon nyina so egina hopinti onyame nim won a eye ne dia eti won ma won a abo Awurade Yesu din no entwe won ho emfiri bone ho twon firi bone ho eka sama kire e said ye empanifu wo wiase na afedi obi ehunu nyame prekope obia hunu nyame womo na nkedidi girls ye gina ofe obia hunu nyame nyame mo na de are by say there we are trusting the Lord. You will trust God. You will trust God. Na me dwene say wo de bansere na ato asene. Na me dwene say wo de yoga no ne ayi en fine kosi chanting na na eko.
few before corona we sorry anu akogina nsuo ho se mabodia we sorry anu odi dwan akogina ha se asoma si mabodia mo boy ya boy electoral commission adua afedi amunim nyame nim se munim nyame o tiaye ke nyame adwen fa nkyere me monto anu abo no so monto anu adan na monfa ayinim kogina nsuo ho nka se o mo meyi koro ye na nanom nsamanfo ne aboso mo meyi koro ne nko dienti na munni sa adwuma no Adenti na ma declare National Day of Fasting and Prayer. Afraid the man will say, I don't know if you would have a Damien what the many promise one for Yankwa. I can't do Jesus. Mobe Kanokre. The economies of the nations of the world are on their knees. America 3.8 trillion is on the knees. Zero oil prices. Eko low. Me uni enti Ghana had a yente oil so. Me near mentias here because oil crying top Saudi Arabia at a hot po. Mentias yenti minti lorry fair so. Anti-petrol so because oil prices are falling record low in the world market. I'm telling you. Your friend Bukata Young. Any Yamen Sudia, what did you park man a year? You want to Sudia, the Casampana, the Tiania, record low, the lowest in history. Minoka say, low. Stock market in the United States, you know, New York Stock Exchange, a break it down. London Stock Exchange, a collapse. Businesses are on their knees. Ya monfen so yi enkogina densu anase wanhwan ankobra anase bosomtwe ana yi numne ade na afemu nkogu nsanka se korono ewo afedi obi ehuru nyame. I'm telling you etire ni wa ode amani pamma wonyame tenadwa so ade na asutumfo ene yehua tumi na ya ne dia wakase wu a ubewu wakase nyankwa ubenyankwa yewu betimi abu nani tetesa ayade be firi wiase so efrise nyo na de ba amosomo na kekamutia bubom ena aba mo so if you say you know enipa you know ye dosum echen han afa ye na da Awurade me hwe obi chisa President Trump ne ho ye MmObɔ me bomb paye ma no Ojina one wo ye press briefing now to so ye confused on PSC in America for over 75,000 Americans have died in 1 month. Bosomio 75,000 people and na Ghana hayati ana ye se mon shamas no bi nenam ka so ase Yesu ntimi nshamas wo de emfam mutu hena no emfam mutu hena no ti asem ne yamam ganya me adwen kira emfam mutu hena no mfa Yesu ne nka ho nto aso enko adwuma abegina ho se ashamna na prosifo no mo ne on kasa. I salute your professionalism manya abotra chide do papa you know papa benu opon benu nyame nshina for I mean distinct work the gentleman who spoke to those people in Kaswa command nyame nshina mo, you did a brilliant professional work, you know. Mami dian wo proko heno proko wonti se gidi enwuma nkan we gidi ewuye wonti se gidi enwuma nkan we wu chira me wu gidi enwuma nkan wo na me nchira wo se wasi se ye kwan so gidi bi enwuma nkan wo eyense Hunu. I'm telling you, you know, James chapter 2 one over the end work no o money gidi James 2 saying what 18 read. O gidie. O biba gasu o gidie. Amensu wonyuma. Mensu bi wonyuma. Wasafre chemi gidie enyuma ni. Osi chira mi gidie enyuma ni. Amensu bi di menyuma beto. Na mensu memfa mi nyuma enchire wo gidie. Wasu gidie se Nyankopon ya baako. Wasu gidie se Nyankopon ya baako. Wo ye ni yi. Amone su gidie. Ahomone mpo. Wo mu su gidie se nyame wo ho. Na wo mpo de o dia wo mpopo. Osi omukura de wo mu gidie se nyame wo ho. Na wo mo ho popo. Tia ne ye. Money kura ho pupu nyame anim a Christopher tia Sunday ma na we was support and they say what panty are you wearing today? You are looking beautiful. No, I send it. I'm wearing a hot G-string red. Or see you are looking hot. I am melting in my seat. Abrasofu preach you. Munse Hunu no. Enya me nwanwa si ato asori punum. Munse Hunu no eka ho yewu asem ye Kofi Oduro nyansa
Yawo, was seeing Kofi and Kusian, next time over near preacher, be a community, a job with some fun one that on them. Yes, was sorry, them. I love you, the love of the Lord. Watch your men and new humans. Koche demo chuchu biribi bema kataches o ni wiase aye din korabe we masturbation chuchu we ya na we ni tuntumi ko it will be ent me kan just we Jimmy obient me and sikira ni mun kan just we Jimmy. I'm telling you the word of God. Bible said Jimmy some a bata bofra ne koma ho and tia so aba e ma refro kan James ni simi ehwade was na e be ka se wo gidie obi be ka se wo gidie me so be wonyuma afa chere mu gidie anyuma nim I don't know repeat jump because baby a free here no because was it our money gidi sa Nyankopon na won ho popo read was na wo nipa hunu wo pasa wo chere mu gidie anyuma nim ana was it enya enyuma mu ana wo free bu aja Abraham bem se wo de ne ba Isaac kobo afode read the word e wo be pono so was wo hunu se ne gidie emu ana ne nyuma efri pa na ewie peye na atwere se gidie ne nyuma bomu a ewie peye was na atwere se Abraham believed in God and it was accounted unto him for righteousness. Would you am asking him mututi and from Bible to us now one gasano we are going to say fine go see me Christian and but neviante media sadio VP and come. I saw from penny for crowd ye butu or henanum yeah and from two or henanum pebe bimfa. I can some chilawa. It was in Kusian answer with you. Your bar next time you don't sympathy adwuma yebehunu abontensen kan ye yebehunu said ye chire dochire nipa wonsi ekofie mom yakosua nyansa se ekom de obi aye mani bidi wonsi ekofie mom yesua nyansa se obi hu chire no ayeboa no yenka praise the Lord nchire no wonsi ekofie mom yakosua nyansa. I'm telling you kodo ye chire nyansa you have no idea ye bebia de mu anwunu se nipa nyansa fo me nam ka kire wo ye bebia de mu anwunu se nipa de dia wonni na wo de bi beto ye bebia de mu anwunu se wo nipa be dwina kwa chire ne dan kwama ye bebia de manipa munu se sa wabrabo ne yemframa onipa wo kra ene wabrabo eyenso eyedote what is ekosua encha na wafrabo ye besu wenum now ekofie kokosua wenum na. I'm telling you the word of God. It is somebody beba na wie but ansana no e pesa me kokenkan yi ho no ane ye kenkan no you know according to forma tosum yiru etira eye na no kenkan homa metia Awurade asem was Nyankopon kase na me kase na me kase yenti kase cut like kase bo you know camera from was yenti ya wasasum yi Nyankopon mobro hunti yampa ba yenti ya wasasum nyame mobro hunu mu yampa ba na emom ya po eni wodi a ehunta no pacho tie eni wodi bia ehinta no ye po na yenante eni fariemu o se yenante eni fremu kan ye yenante eni fremu. We don't walk as blind people. Read the word. Was it anase yemfra Nyankopon asem onyame asem no yemfrem ye betena as concentrated and pure as the word of God is no eno ne dey ma ye metena hanka say you know Reverend Anaya Osafo anase bia vision one am ye we kwan se yemfa nkenya msemunti yame asem no ye be ka de defe wo ma mo mutirimu ayo mo de oboa anyame asem wo yemfrem ne ye dey bra na emom yemfrem ye nante ni frem enso yemfrem nyame asem asem no ye ntim ye dan no no kura ye da na di ye ho kire nipa nyina ye da no kura di ye ho adi kire nipa na ewo Nyankopon enim afi chapter 2 na kind verse 17 2 Corinthians chapter 2 verse number 17 or can some be similar or a prototype or a Septuagint ewo ho kinga ho man tell wane nam to Nyankopon yantise nipa bebre a wone nam ton Onyankopon asem na emom se wana wayi won ho wonyam kasa ye beyi ye yam kasa Nyankopon mu ye kasa Kristo mu Nyankopon me pa cho tedie ye nton nyame asem no ye free o se kwana munya mo mfa makwa ye betena ha ye di Kristo ni gina wanim se wo ye wura na wo kra gyenkwa wo ba ne di mu nso ne di anye no enso dodo agye no wo agye ne di no wo mo tumi se wo mayi Nyankopon ma se ye ka Kristo ne
ne no kora yɛka Kristo no ɛde ne kɔ adwen sakyerɛ mu de kyerɛ nipa na ɛsɛ wiase na hunu ne safi sɛ nyame wo hu ɛso Kristo no ne mpata de yɛ wɔgyina hɔ ɛde gyina Onyankopɔn ɛne nipa ntam wɔte agya ne nsa nifa so odi ma yɛn yɛpɛ sɛ wo hunu ne saa wɔyɛ wo dimafo wɔyɛ wo ntam gyinafo wɔyɛ kyi gyinafoɔ wɔdwuma a wɔdie no Kristo no enti na ho kronkron te wo mu Kristo no enti na woyɛ Nyankopɔn ba Kristo no enti na wobɔ mpa yɛ Awurade tie Kristo no ɛna wobɔ ne din a na bɔnsam atɔ widam Kristo no na wobɔ ne din a na wɔmmɔne naa akoba brɛ wɔn ho ase Kristo no meka Kristo no Yesu Kristo asɛm a me ne wɔ kan I'm telling you it will be a timi te aseɛ saa na wɔde Kristo no ɛyɛ ne wura ne ne kra gye nkwa no wɔba bɛtena wo mu a hon kronkron ba bɛtena wo mu pɛkyɛ tu asɛm ne yi hon ne ko ba bɛtena wo mu a ɔhyɛ according to Job chapter 32 verse number 18 ɔsɛ hon mu ɛwɔ nsɛm ayɛ me ma hon mu ɛwɔ me mu no ɛhyɛ me hon ne tena wo so ɛberɛ a wopɛ sɛ wodi obi atam obi aka wo pɛ sɛ wo ka ne bi hon ne sɛ daabi mema wo nka ne bi mehyɛw ɛsɛ nkasa mehyɛw ɛsɛ mua mehyɛw ɛsɛ nyi ano mehyɛw ɛsɛ mpie nkɔko ahom na hyɛ nipa enti na sɛ wɔbi ɛsɛ wɔyɛ Kristoni na wɔdi nsɛnhunu a metumi hunu sɛ wonya nsakyerɛ ayɛ ɛfiri sɛ Bible sɛ deɛ wɔyɛ bɔne no onim Kristo no na ɔnya nhunu no 1 John chapter 3 verse number 6 ɔka asɛm bi wɔ hɔ very clearly ɔsɛ obi a wɔte bɔne mu awuruka amumɔyɔ nitan kunsum papa mu akayɔ obi a wɔte adutuo mu obi a wɔte honam nnwuma no emu no ɔsɛ deɛ no aka no hɔ wɔhyɛ bɔne ne Kristo ma Nyankopɔn bɔbira read the word of God wɔhyɛ obiara wɔyɛ bɔne no obi a wɔyɛ bɔne no wɔde to mmara baabi kenkan verse 6 no meyɛtu wɔhyɛ obiara a ɔte ne mu no ɛnyɛ bɔne obi a wɔte Kristo ni mu ɔnyɛ bɔne obi a wɔyɛ bɔne no obi a wɔyɛ bɔne no ɔnya nhunu no ɛnso onim no I'm telling you the word of God enti obi yɛ Kristo di a wabɔ wo nam akɔnɔ ne ne nhyɛ so deɛ asɛnnuam Galatifoɔ nwoma ɛtire num yi mu a ɛyɛ aduonu 9 Galatians 5:24 I'm telling you the word of God obi a wɔtie me na anɔpɛ ti aseɛ ɛnhyira ne wɔn man a wɔnya nkopɔn ɛne Awurade blessed is the nation whose God is the Lord. I'm telling you, ye diakro. I'm telling you the word of God. Christo, honestly, didn't dia nakai. Who could Gambia will say Uganda will say, when my president be was here, oh baby, one way you too serious. What is a man penny a kufato or ye serious guy? Mr. Chester, Tianiam, Kenyam Fanchero. At least one man penny declare one day national fasting and prayer. I'm just saying declare another one. I'm a good so a yam pibono. But said I am the Mura. No yam for I just hope you be sorry, sorry. Epijam payano in a congregational prayer. Naja Jebra did say a dear way and your gananko I was yet tiano. Let me yet being what we are seeing now. Me camera then no credit will be Job Job chapter 32 verse number 18. After the assembly banner we now you know Manua Bompire will be William for Christus who are no crajin quano. A brain yo, yem premier coma ye monto ho. If it's a brain ninkaso, and I obia medichari be, and 25 wood 19 40 45 a baby will be ano. I was one one down host to Maba went to be at Tasua Kanya Suko Shai Frukuno, Nenumia Kwasia Numia Majuma Matthew chapter 25 verse number 1 was in Kwasia 44 Kanya 1 Ankaho and Majuma no far one woman Kanya or farm Kanya and woman Mukamo and the Sumo Ya Frukuni chair woman any Kunkumia. I want to die and a Bible said the Sumo woman Tintia Musa I Frukunu Nebanu a Bible said Majuma no far Kanya ever Sriku Shai Frukum Kwasia for an idea woman Peja Kanya Tuntum and Yananko and Yahonko and then Nankwasia for Freddy Pantam who Kenyam some no Mukense Huno Obi on my winning you be dear or Tintana Soke Kankwasia some and all that kind of thing. Obi to be Kasachida Yesu Oba Kone Hiano Hieni. I'm telling you the word of God. Nankawono Wano Huma Yesu. The Bible said he became poor that we might be rich. Oh yeah. He became poor that
that you might be rich. Na wafa here, wafa yade. Ye na wo won twetwede se nwantene. Awurade ma ye na ye mu mamoko ekohwe ne so. Na ye mra to enti no dwere no. Ya sotwe nti en wokum ne ya sotwe emu asotwe kohwe ne so. Ne manta bem ne nya ya de sa. Eti Kristo ni gina wanim na memu dua ne so wakasa dwaja. Fa chawon na wanim ne wo ye. Na wotimi ka kire wo bi se ne dai. Wo be ka me ho paradise a e wo se wudimi dia se wono ene wudimafo wono ne wo kamafo wono ne wagye nkwa wo GhPage for ena no pay ye dumbre se obi a wo tie me ne enye nkwagye nko na eba wo so visa nkwagye etese bag nkwagye etese bag kesi a wato e wo store nkwagye etese Ecolak ana Samsonite a suitcase sana nkwagye etie enema no ya park egum ni bi ene yedie ahobambo ene mutie ene mu pa favor enkwatentene asomdwe ahoto akwantuo yeyo apomudine enom ne ne keka wonda aware papa asetena pa ene emma enom ne ade na edu fo nkwagye na ye bag na wanya saa ne yemani na enso aka ho. I'm telling you edu obi a wo tie me enne Kristo ni gina wanim wo be fo ne de na ye wura na ukra gye nkwa enkwagye no eba wo so a ade na wo hwehwe no o de be ka ho kenkan verse number 18 also ensem ashemema na hom mu na ye me de eshame hom ne shame wontimi nka kire me se boy ne na ye na me ne da ye ja wonsam fo no ma me nkenya me no kura nkyira bibi ti mu a ye frɛ no hom kronkron momo kronkron le ya gbogbo kokwe ya gbogbo kokwe piania on kronkron ne tu mu a oye na dwuma hom ne shaw hom ne timi ka jo se sister wanya me be power suma mu anwu bibi hom ne shaw ye nhye otena wo so etibi akoko bone ne abufuo na ete wo so no hom ne shaw eyifiri wo so opese wo shiri two rows hom ne shaw eyifiri wo so. I'm talking to somebody who should be able to understand and get the grace of the Lord. Home no say yet will be more home never show ebey diabetes, spontaneous glaucoma, ebey all kinds of thrombosis, every woman, all cardiovascular disorders and sicknesses. Home no a show. Home the show. Home the show. I'm telling you, Muhammad man sasha masenu jensem hunu no. Home ni tu mu nko a obehyew. Saade ye nuntimi nya bi. I'm telling you. Ubehunu say obi timi kase meti ahaban ma obi etimi GhPage nom. On kronkron betimi aye better job than that. Ene wanom nsan ye timi de wotu hui baro mutwi ukosifie. Brother, I'm telling you something. He me kase ma kire o ma kronkron ni kwan obetene mu a. Home no ebehyew. Akase mpa na dia kire na on kronkron ti ufie wura mu a. Ene se wo obu mu ufie hoi. Yesi ye nsuo ye free still. Wo ton nsuo no kika ho fiura ade na apaso kire ho no ago ewia so ko yi hwan e ko asori we hom ni ntimi nshaw fiura hom ni ntimi nshaw kire say ade nyam som fun no fiura ade nyam som fun no hom no asese timi shedi pa wodi asoma maka kire wi Bible so wodi wano be pema kase Kristo Yesu ni Awurade na wodi wakoma agie de se wonyankopon ena enya ni na frɛ wo fom obeje wo nkwa koma na wodi gi to go tini ni mu ano ne de pema de konkwa gie mu o kan free ho 1 John 1:9 was ye kan bɔ ne kire Awurade a when kwafo ni tini ni so wodi kyane wati ye free ni ente ho ana pɛ me ne waka Awurade asam no me mane nkogu nkwa nche me bi nkogu nsoyim me bi nkogu emmesia so mane nwa sa sepam e wo komam ne bi nso abadua said you see ane wo ha empire me ne wo boyimfani agro wonkwagia ene nkunimdie na asu ne gina afemi yemo mpa kasa Awurade Yesu mate wasam asam ye nkwa asam ye kanea wasam dane ebri nipa ho esakire nipa adwene eyi ntan eka ni mu etufo ena no pay me ma me ho kwan fa wasam ye me mu adwuma na timi free ne ente ho ena no pay me gidankwa
megye daa nkwa ɛde wura me sunsum ɛde wura me sunsum ayɛ abɔdeɛ foforɔ ayɛ abɔdeɛ foforɔ yɛ onyankopɔn ba ɛfiri na akure mɛdɔw mɛsom wo honhom mu ɛne nokorɛm menkɔ ne nnaa mɛyɛ w'adwuma mɛka nsɛmpa no mɛtwe akra me nso mɛyɛ saa adwuma no ɛwɔ yesu din mu afei meyɛmɔ mpaeɛ mede wase te asefoɔ sɛ wonam mmɔborɔhunu ne adom bebree so ato w'anim de akyerɛ wosoma yɛn kasafidie kɛseɛ so sɛ yɛmfa apɛ yi so na womfa yɛ so na ngu apa no nokorɛm adeɛ bi a yɛ ntorɔ ne nea akyeakyea ɛnyɛ w'anika ɛti mebɔ mpa yɛ wɔ yesu nim sɛ bɛrɛ a wasɛm aba yi ma nsɛnkyerɛnne ne nwosrɛ tumi ɛni akyiri obi a wɔyaresa no yareɛ obi a wɔgu mpokyerɛ mu bubu mpokyerɛ no ɛma ne nne no ho obi a wɔyɛ adwuma a ɛnyɛ yɛ firi sɛ ahommɔne atena ne so mebɔ yesu din ɛka kyerɛ satan ne ne boys fo no a wɔne wɔm di saa nnwuma no mehyɛ mɔ wɔ yesu din mu pack your things mompɛ baabi mfa mo adwuma aba awieyɛ ɛnnɛ ɛwɔ yesu din mu obi a mode nkoayɔ too ne so ɛnnɛ yɛasane no ama no akɔfa ne ho adi ɛbɔ jesus te asefoɔ no din mu ɛmpa yɛ wei ɛnkɔ asopiti ɛnkɔ ntwurono ɛnkɔ ntwowa so baabia nipa yade bia ɛmpa yɛ wei ɛmmɔ nwura hɔ ɛmfa yaresa ɛmmerɛ nyame nkurɔfoɔ ɛbɔ jesus te asefoɔ no din mu obi a ne gyidi ano adwo obi a n'awerɛ hyiamu atɔ fam obi a ne werɛ abotoɔ obi a n'ani da aso asa ɛna anɔpɛ kristo mmɔ nwura ne ho ne ne nwosrɛ mmɔmmra adom ɛnyɛ wo ma wo gyidie nkanya biom wo gyidie nsɔre bio ɛwɔ yesu din mu awurade nsa nyɛ n'adwuma ɛwɔ wo so bio mu a nyame de mo yɛ adwuma a wodwene sɛ nidaasoɔ ni ɔfiri sɛ sika ho ayɛ den nom ne adeɛ no awurade kyerɛ wɔ adɔfoɔ yi sɛ ɛnyɛ sika nti na wofrɛ ɔma akra ne nti na adwuma no yɛ wo dea wobɛtumi ayɛ ama no aboro so ne wura yiyi akwan bi a wɔmani nna so ɛhyɛ wɔm anuonyam mebɔ mpayɛ ma wɔm ɛwɔ nkuraseɛ nipa ni nkran ha ya asɔre yɛ nti hɔ ɛnyɛ adwuma anaasɛ skul nyɛ adwuma wɔm ho yera wɔm ɛbɔ mpa yɛ sɛ hyia wɔm dom wɔm ɛboa wɔm ɛwɔ yesu din mu awurade asɛmpa tere ne nti sɛ wɔdwuma ɛbɛkɔ nka nti ɛsɛ saa deɛ ɛbɛ ayɛ ntimi nkɔ mmɔntene sɛ nka ayɛ radio ne tv ne online kwa miwura yɛpɛ sɛ yɛkɔ sɛdeɛ wɔasɛm kaeɛ no monkɔ ɛnyɛ yɛntena dɛ monkɔ ɛnyɛ yɛntena dɛm na yɛnka monkɔ enti yiadeɛ firi wiase so yiadeɛ yi ɛfiri wiase so na yɛnya kwankɔ yɛ w'adwuma mebɔ mpayɛ ɛwɔ yesu din mu obi a wɔtie yɛn yɛ a wɔyare yadeɛ bi awurade gye no sane yadeɛ ɛwɔ jesus din mu baabi a yadeɛ no nam honhom bi ɛdi akyire yɛdɔmew yɛtwi fa wo so ka wano tom yɛkom mede wase sɛ woba sa da Ghana so bɔne nkan metumi ma mpani hyɛ wo nsa his excellency nana adoda nkɔ akufo ato serɛ wɔdom soronko ma no ɛne yɛ maame Rebecca ɛbɔ mpa yie wɔ yesu de mu de Ghanafoɔ na ahyɛ wo nsa ɛnkanka ɛnaduafoɔ ɛnipa egu prison mede wɔn hyɛ wo nsa obia wahyɛ dwa nso mede ne hyɛ wo nsa ɛsɛ yɛbɛtena fie na ano mi wura yɛde yɛsika awie ɛtigi wo ma yɛ cash ne bi ɛti obi a wahyɛ dwa ma ne cash ma ne cash ma obi a nkana kuma ntone yam itu reverend na ya osafo hye wo nsa ba bia wo be bie na no ma wo hye boja no enkasa itu Dr. Kwame Che ene unity group ni na hye wo nsa Ghana be ye phone na hye wo nsa Alabasta phone na hye wo nsa Forest Empire kase phone na hye wo nsa ma wo ma dance ye enhyira mu nhyira nko apam na dance ye ebo Jesus yasefo ni dim udonti amen. Amen. Hallelujah.